Ya makwaba eba Antwene TV so. Ene dey yewura osai tutu opemso. Ye asantemani na ewura. Afre na hemfo ene ne mpanimfo se mo behia no ende juade. Yenim die wom. Eba se yewura efie efre na hemfo ene ne mpanimfo a ewo se yeso Antwene TV yeso yebo modian na eba na ebe hwe de wom. Ebi na de papa bi na se bibi enti na ofro Muma yenko emu na yenko bisa ahemfofo ne bi. De enti a yewura efre no na yede abetudwa amamo. Oduma nkoma enhyiramo mundi eti. TV so enedroy ohene afre na yefo a ewa santimamu nyina se womra fie yenim de wom asabe ayefo gu so amoba abetina se yewura so enche obeba abetina dwom na nkomo bi ho no ne na ayefo no atina se edin kama asabe yewura kwan I am follow Gusu Amoba. Okay. So kwanta sabe abekuru ha ona sabe owe makwacha ha hinero sabe na ko bebo fu sabe ono so eduru ha owe makwacha Adieni aya asantemai asante fra omontema ewo omotintinimu nananom ato abeseno nananom asabe asantemai esu etwa ajajo enne yawoi
yawa da bi adi nananom ayaw dabone bi ato nananom ye mamudemrifa nanom ye mamu yako nanom ye mamu sabi oyaw awisi nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra fi nkafra nyama nkafra suo mu apiafo adie ni aya asanteman asante fra omontema ewo omotintini mu nananom ato abeseno nananom asabe asanteman yesu etwa ajajo enne yawe yawa da bi adi nananom ayaw dabone bi ato nananom ye mamudemrifa nanom ye mamu yako nanom ye mamu sabe oyaw awisi nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra fi nkafra nyama nkafra suo mu apiafo adie ni aya asanteman asante fra omontema ewo omotintini mu nananom ato abeseno nananom asabe asanteman yesu etwa ajajo enne yawe yawa da bi adi nananom ayaw dabone bi ato nananom ye mamudemrifa nanom ye mamu yako nanom ye mamu sabe oyaw awisi nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra fi nkafra nyama nkafra suo mu apiafo adie ni aya asanteman asante fra omontema ewo omotintini mu nananom ato abeseno nananom asabe asanteman yesu etwa ajajo enne yawe yawa da bi adi nananom ayaw dabone bi ato nananom ye mamudemrifa nanom ye mamu yako nanom ye mamu sabe oyaw awisi nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra fi nkafra nyama nkafra suo mu apiafo adie ni aya asanteman asante fra omontema ewo omotintini mu nananom ato abeseno nananom asabe asanteman yesu etwa ajajo enne yawe yawa da bi adi nananom ayaw dabone bi ato nananom ye mamudemrifa nanom ye mamu yako nanom ye mamu sabe oyaw awisi nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra fi nkafra nyama nkafra suo mu apiafo adie ni aya asanteman asante fra omontema ewo omotintini mu nananom ato abeseno nananom asabe asanteman yesu nemu na wo ajajo enne mo ko chia no amane shedin yawa da bi adi nananom ayaw dabone bi ato nananom ye mamudemrifa no gusu mo teneko nanom ye mamu sabe oyaw awisi nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra fi ni bresem nyama nkafra suo mu apiafo adie ni sabe bantuma hene na sabe fra omontema ane ne nkonya sofo nananom ana ho omo abeseno nananom asabe asanteman yesu etwa bantuma hene ane ne nkonya sofo sabe yawa da bi so ko na ahima fi ayaw dabone bi akochia ne sia na mu nananom ye mamudemrifa amane shede ye mamu yako nanom ye mamu sabe oyaw sabe adwoso mensia ahima nanom ye sere mo nkafra fi nkafra nya adwoso mensia ahima na sabe ono so adie ni aya tutu ntoma sabe odi santini mu no okochia ewo omotintini mu nananom ato abeseno nananom asabe asanteman yesu etwa ajajo enne yawe yawa da bi adi nananom ayaw dabone yo sabe nananom ye mamudemrifa nanom ye mamu yako sabe wahina asole oyaw awisi nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra nyama sabe to atene a okọ na ahima nsia adie na ni aya asanteman akochia no asante fra amane shede ewo omotintini mu sabe ayemfo ato santene no nananom asabe asante Ewura nso di ekyire a etwa ajajo enne yawe yawa da bi adi nananom ayaw dabone bi ato nananom ye mamudemrifa nanom ye mamu yako nanom ye mamu sabe oyaw awisi nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra fi nkafra nyama nkafra suo mu apiafo adie ni aya asanteman asante fra omontema ewo omotintini mu nananom ato abeseno nananom asabe asanteman yesu etwa ajajo enne
yawo yawo da bi adi nananom yawo dabone bi ato nananom ye mamudemrifa nanom ye mamu yako nanom ye mamu sebe ya ma na sabe no so kafra nanom ye sere ene nkonya so fo kafra nyama mon kafra suo etu atene no adie ni aya asanteman asante efra omontema ewo omotintini mu nananom ato abese no nananom asabe ma so nkwanta ima ajo enne yawo ono so ne ata kokowa yawo dabone ono na sabe o sene no nananom ye mamudemrifa nanom ye mamu yako nanom ye mamu sebe oyawo wisi nanom kafra nanom ye sere mo kafra fi nkafra nyama nkafra suo mu apiafo adie ni ayefo bebe ekunini ne nintini omontema ewo omotintini mu nananom asabe kantankrachi nananom asabe asantema yesu ajajo enne yawo da bi adi nananom yawo dabone bi ato nananom ye mamudemrifa nanom ye mamu yako nanom ye mamu sebe oyawo wisi nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra fi nkafra nyama nkafra suo mu apiafo nana kofinti sabe asante efra omontema ono so ne nkonya so fo nananom ato tumfo cha me panyi nananom asabe asantema yesu etwa ajajo enne yawo da bi adi nananom ayawo guso amo tene bi ato nananom akona ma fiwo akoma shede ne yako nanom ye mamu sebe oyawo wisi nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra fi nkafra nyama nkafra suo mu apiafo adie ni aya asanteman asante efra omontema ewo omotintini mu nananom ato abese no nananom asabe asanteman etwa ajajo enne yawo da bi adi na esene no yawo dabone bi ato nananom ye mamudemrifa nanom ye mamu yako nanom ye mamu sebe oyawo wisi nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra fi nkafra nyama nkafra suo mu apiafo sabe nkranza ma hen so na adie ni aya asanteman o sene akona ma fi akochia amashede ne yako nananom ato abese no nananom asabe asanteman yesu etwa ajajo enne yawo da bi adi nananom yawo dabone bi ato nananom ye mamu asante achirima ma sabe ono so na ye mamu sebe oyawo o sene no nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra fi nkafra nyama nkafra suo mu apiafo adie ni aya asanteman o hayen fone ahima otwam a wani abreye papa kumawu ma hene ato abese ono na sabe nananom sebe asanteman yesu o sere ko na ahima fi akoma shede ne yako yawo da bi sumya ma hene na sabe ono so esene no dabone bi ato nananom ye mamudemrifa nanom ye mamu yako nanom ye mamu sebe oyawo wisi nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra fi nkafra nyama nkafra suo mu apiafo adie ni aya asanteman asante efra omontema ewo omotintini mu nananom ato abese no nananom asabe asanteman yesu etwa ajajo enne yawo da bi adi nananom yawo dabone bi ato nananom ye mamudemrifa nanom ye mamu yako nanom ye mamu sebe oyawo wisi nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra fi nkafra nyama nkafra suo mu apiafo adie ni aya asanteman asante efra omontema sabe ono so na yetene no ne hema ato abese no nananom asabe asanteman yesu etwa ajajo enne yawo da bi adi nananom yawo dabone bi ato nananom ye mamudemrifa nanom ye mamu yako nanom ye mamu sebe oyawo wisi nanom nkafra nanom ye sere mo nkafra fi nkafra nyama nkafra sabe na asma kwa hen adie ni aya samakana asante efra omontema edi enimu anese sabre samanka ene di yewra na opimso
abibio samanka ne din nanim sɛ wohu samanka de a na kyɛ sɛ wohu sɛ yewura na asante hene abibio opem so asi akan nim a oba ti modaroma nananom nsafoa ɛna wohu sɛ ɔmo etwa egu no ti wadaroma nananom ɛna ato santen a ɔmo ɛba no ti na yeni aya asante man sesu abibio asante fra omontima na wohu ne sɛ ọba no nananom Yorùbá ato abeseno Yorùbá nananom asabe Yorùbá yesu etwa aja Yorùbá na se tutu abibio ewa da bi na eba no oya odaboni daboni bi na se tutu abibio nananom ye mamudem fa nananom ye mamoyako nananom ye mamosabe oya wa wisi nananom nkafra nananom ye sere mo nkafra fi nkafra nyama nkafra suo mu apia akwa baba ahre TV so olumai afre ayunfo abafie ene eni bresem ade de asifie abom yehu se mmemamu anya da ho mitimi ka ni ada ho mitimi ka bi no ma me ka bi a woni wanya asemo wada ma ni ada ho eni atise ma me kode a wedi e nshira na de esre ahemfo nyina se omema ade na yefe nemse abese nyema bi kakra nenso amane de ensa amane de da bibi eda enti ehwe de se tutu nyam kase ye head obaka che na santimai ni so ya ide ya support eni ntini nyina ewa nyina ye bo hene chi dom se de be ya ye sifie ye be bo na bibi aye kama na wada ma se ebusa na omrase so a mo be na abase musumu de beta hene chi se de be ya bibi abe koboko de tieni se yedi ka chi atiefo awie de tieni se ya dwuma nkasa ye na ha no se bi yanko school yanko protocol anko ye adwuma bia na ye protocol ekura ne se ye do asante memi se me ya asante frafra enti me asante timiru baby wo ho a memi ntimi nko because of me defend asante na nya me ya because me ku ma asante a okofo ni akuku dam kwa wu ma asante na memi wu anya hwe enti asante de yesu asante na ye wu fia ne yesu ye he wo hai ye do so ye bu ni po 20 but no me ni nkwa ye hihye mu saa enti ade wu ntimi nya nkwa asem ade untimi nyankwa asem untimi try so na yesi ana asante mai ma me ankasa ena sebi ade ato ye enti ehese nchihye be to na akwa so no bia ye kama enti ese mo so mo bloggers foyi mo so mo be ka no ma ye de mo di ade na kọ na ade no obi ate ni ehu nhihye ho ni ade akata ye ma me echi ese mitie mu ya e mo obi anfa ne nse hu bi mfi abonte emma ahemfie
me cho no kakra enno se na nkofo bi tete o mo se ayi o mo ba soja fo kra be dwane na de na na kasa hunu se wo koyi ya wo sha atade fin bi na o de ne mototo ho na wo yesa mi gidi se ntwa yi na se wo adura se nka soja na ni soja fo na di ni emfa mo nye soja se wo se ye bu tu na nka ho a se ni ni ko se ni mo mu ye rebo o so nye soja ni nti ya na nsam keka obi wo ati se akoya na eso wo abreche odidi asantefo atemi enye me na odidi matemo odidi asantefo nyina atem obae no no de adwen akoto se obekuma se de ni adwen fi se oboa mi nguru kan se nye kuma se no baba but ebe no nipa no o kan ma ya adwen na ye bad boys ndi enim se nye kuma se no baba wuntimi mba airport ankasa no do twi plane ankasa no e na be di ka achew enti ya na mum yenye steady wo niam bi hu a obi betena so na o kai de ni pokon kwa na adwene mu nya na adwene o wa adwene mu yade kakra enti obaka na nkofo di nachi da ye ntwetwa sa ne man so media so asem de emmanhia ha do si obi beka asem bi a afa santene wa on ho no mai but unnim na wo yesa obeka asem bi a ntwa kwan a yeso eni obi fisi o sa asem isi nya ne o se be ma etima kasa wo be ma kasa ne he agise ewura enna wakasa de enna efiri se yeso betimi dia no tumbi mo bu se interview won se bi kan bu se bibie nu a me koka ya bi asem bebre because me ko mi su asem achia me fo ni ayo fofo kura nya asem wa high court o ni asem o bo no kura ni kura won't bi nka agise o twanto nso ni ehu a na se wo je okonya na to o ni obi ese so so bi nti ade yesra hen fofo no a o mo ye dana omo fa no kure ensum santene ne ko ejina ho no ye de no kure da sum santene ye ko se bi o obi wo politics mu anya akonya bafia abachia santene na me ahenkwa me sum santene me chia santene nsem da sa nyemu ni betwa so se wutimi ko gina platform so ka se ye po ye be mo obi awrezi akọ apiko judge na se aban mu na mo ka dia ene ewu memesre nche santene mo ba ha na mo be sre na mo chia no unim se wuta na wo ba memma akora na obesre ye mpene sa enti ye wonkofo bi ho a ye momu we fia bi enyo mu aban a omo mu aban bako basantene de o manko ye wonkofo bi a omo bebe fia ye momu ko chia santene omo pa omo ndi agro no me enyo politics asemu no wo ko tire be bi se ye poyempo mu be peje obi e fa wo be onu ko na high court judge wo ha na do ye high court judge kwa no ye di tum nyama na sampa hini sama jafla no kwa no onu kwa mu dane ade no ne nti so obi afi no obefo ne nti so obi afi no obi sua no nti awu yen kan kwankyire ye ho kan kwankyire ye ho o ti ase be bi tumi ni da no se bi onu wo se wote ade na oje afi ukrom on di ukrom but ne ni die so se wo ba be sua ya kire no santene no oje otum so yo hini no no pa ko sua baby ni ahe bebi obebi wo hini no pa ko sua baby ni ahe bebi obebi wo hini Ayi ye be da wase se ye be duru aso mu be boy echido amna bibia akoboko yes mo he sa no santini ti na ma di o ne yes aye rebusu ye ni bibia ye kra wo fia kra ye nka yes ye bogus ye ni akonwa ba ye bogus wo be he family no he di wo a obu se ye bogus but mo kra ni resum santini ye ti se wo kan ahemfo aba mo soma ba yes ya ba ne femu ano no ba nye se wo be kokoten bebi na asema wunim na wo ka eno de wo ye afia ye mo nwura ye ne ye Asante forces ofia efia ye mo nwura bebi open high court open no de ko se wo be fia ye mo nwura ye be da ase nso da ase oye esa enkasa achi obo papa me jo number okay jo je number mama why sabe nana atuma hene ohene mo pia madama yesi fie libresem madama said the ohene dia today na wo se asantiman yo so we chira yeti said do bibia ase o kan ho bom e ba ga chia ya pe da pa ye ehia nya men kan nyina am da was said us okay